bibia bafom ama wo maame ye na wo ye wa ye ne fefefe obia bedru ha was His Excellency John Dramani Mahama wa yade eyezu eyeza ehejobodo yera sede oba obi bia me gina ha me kasa yi chairman amaga adodo na friend of Frank entry ono na ye party ni to training ewo Asante Achima na afo one ne dom na kasa e de akire wo ne wabusua yase de betowa na to yi ene se o maame ekwa ekura na se wo no maame sikasa endi samanya ko ye ntimi na ne yachi emfa nchero da biara da efise ye ni mu se honorable Gwagwa Asante Boateng wona ba ko gina NDC na ba ko so gina MPP ye de enim ai wo ma waka kire na emu aso den e den ya papa wo beba e den ya wo beba MPP fo no enya me na me ba ha na mbeka che omo so omo nkwoti akra anka omo antia o papa eye ni yo omo yie nanso ye betia ya ansan na omo hu sampa NDC fo ba ya nkwoti ya beka se papa no ye mpenasem papa won crofo no hwe omo yie honorable mijina ha NDC amanyakuo ai wa Asante Atem de e ka kire wu nyina ne se na ye no mo ma me sikasa ye ntimi emma ha emma da ne yachi emfa nche da biara da ye kura ye nsam sika tete no opepe edu 10 million honorable wonu wabusu monye na se onyino ju a mo de etutumu canopy medenti madase data eda se ebru eda se nyama yo sabre santi bi abajom a first deputy speaker of parliament honorable Bernard Ahiafo wadru aha sa ana clerk to parliament Reverend Ebenezer Ahuma ononso adruha deputy clerk anso Ora Camilo ononso awaha sa ana honorable Jiboli Kwame Dakpe MP Keta MP sana honorable Tim Fajuo aha sofo no Reverend Tim Fajuo Asen South MP ononso eka ho omo enadruha omo eche yo yebesre ketenye jonkofo no momra fam kakramaye na menso memfa de wo ho entudwa yo honorable MP wadaroma babia obia no aya so atie me kakra sabre mi gina ha na mi gina ha edema eye Asante Atem South Municipal Assembly a ena ye kasei ododo bribie batampa the grounds MC the workaholic MC Mame Safua Akosiapia Edano MP said Mame Safua ne MP eye assembly no ekasa ahonie se dwumadie nyina omo ne wa nti eye ye omo ye enti ye Mame Safua so ba ya de dikan okuta ne nsem ensuo enaka edu sanso ena malt kan no eno nso adaka baako sabre bafo owusu bedi akọ domi abraman hene na dru ha bafo owusu bedi akọ na domi abraman hene ohina dru ha na domi abraman hene bafo owusu bedi akọ ochia o ochia Pretty bana chiano bafo usu bedi akọ yana na domi abraman hene bafo chia bafo usu bedi akọ na domi abraman hene sabre mi ampia me pena sepa onimonya fo kwa akukwate Abuase West onimonya fo kwa akukwate wondim sikasam toto yese aha onimonya fo kwa akukwate sana honorable Dr. Aiwa Opoku MP Offenso South MP honorable Dr. Opoku ononso ka ho bafo husubedi akọ na adami abraman hene bafo bojom
Bafochia o chia Bafo usubedi ako Hena na domi abraman here Sabrei Mrashabedamfo ana egusua omochiano. First Deputy Speaker of Parliament, Honorable Bernard Adiyiah, Sir and Clerk to Parliament, Reverend Ebenezer Ahua, Deputy Clerk, Mr. Camilo, Afei, Honorable Dipoli Kwame Gape, MP Keta, Honorable Ntim Fajua, MP Asen South. Afei, Honorable Kwaku Kwate, MP Obuasi West, Honorable Dr. Iwayo Poku, MP Offenso South. Homo ana Echiano. Yawra, Bafuo, Ohusubediako, Nadomia Bramaihene. Asante Achem Domia Bramaihene. Bafuo Chiao. Sabe Ahinasu. Ashresu hene. Sabre wasra crying. Ashresu hene. Aha, MPs now obo kwako he Obaapanin eniachi. Yadamwase piao. Yadamwase Yatwa MC somebody also piao. Yadamwase. Yo, minu amedase. MP Wadaroma Sadia Meshasia, Nanano Moba, Yaka Sono, me sign a Shasia before. Mijina ha Sabre Edema, Asante Achem South Municipal Assembly. Yama me, Obapa Kosiasa for Rudobri Edano. Yama me say a year, a yamunu any assembly no ena eti odi edomanimu ebaya. Okuta ensuo no ena kama akobako edu. Sanso ena moto no chance mu de crate bako eka ho. Guinness no nso adaka bako eka ho. Ena club no nso adaka MP. Said the mesafo a MCE one assembly ne ka se niema medical bobodi omunim said the abai aho ne dom bebre ena abegu so jenafa som edom no enu twam no sabe mpanye se obekwa yase no amonso ade uduru ba bia to da me no gina ho hwe bia enkeye said the mesafo a ene Asante Achem South Municipal Assembly no esuni omoso je ene sika no 3,000 Ghana cedis ena no de no 30 million na MP ekabia obo ewo maamenom ayiye ho no ode atesubi miwie ne saa no said the mesafo a MC kan se ene ayi a egu no so no edoso enti waba no abechia one na ama hene ne abusua de ya mesafo a ese one edom ebesere kwan ananom yedamo ase Urasa tebuate ne na busua damo ase papa ya mesafo a ene assembly no edamo ase nananom se kwan da ho yo Lawrence Antebuate Mirati mi ankande na eja railway ministry ho ehona na wudi wonkui Sabre Santia abai aya NPP abanyokuo no Chama Kofi Yesu Santia Achem Central ana MP 2028 yadene ko DC dada Robert Yakwache Okumkom ana former PM Ura Samuel Oheme MPP for afei ya women organizer constituency ononso eka hobi lawyer Santebuate omo eba bechiawo Okumkom Yakwache DC Kwache
aha DC kwache bamenka me na minu ebedi MP wate mamenka DC kwache no okunkom aha one MPP abajoko no yawra prince the dependable prince Kellen aha onozo eka ho research officer Emma party no eno mama stella women ai yadamase lawyer Santa Boateng former CEO Emma railway development Oraya Usu or say obenya 1,000 obo ebi amount ano etwa mu no sadia eyadwaso senior high school and China headmistress on the management omboba ebechia lawyer school no si bibia omone wa opipidu 10 million lawyer Santa Boateng je anoachi dwaso secondary school obosra kwai sabrei atiemo dikro na nafianko wusu ansa sadia lawyer okasa wuhunie osi 200 Ghana obo edi amount ano achi no yahunu sa abentia MPP fo na ba na emom we die aya abentia community no lawyer almost 10 million omode amount environmental director on the workers after immigration and a fire omo ebechia lawyer BOMPATA-ASANTE Boateng anu twa mu no lawyer wadaro matiemi ai na na sasekuwa odi kan tashi praso dikro sadia okasa hono no oso obenya opepemiensa 3 million obo ede amount mama ketwa fa we fam tia wa mama yo laya me pa chao na watia me eje bia na o papa no so anom to sante bechia ye o papa no mo so anom o mu kita mo nsam sika million adienu 2,000 na yensu so papa nom o so anom na fate kan subi sana Uswano matapeni atakakra omoko Mr. Eniakwa and Mr. Sapo Wamose yakontano yaseno Wamunu amuma Laya de uya wano wamusi anisha Etiatamo kwa wamuku numnu amuma Wamusi kita yansamsika Mirio adiasa Eti opapanom ene uswanum ene atamu kunum no amoma kabamwa 50 million omaya de pa nyamisra wo yadamo se santia abai owura enti Boateng ayelo ya Santa Boateng na chiriba no ne yere ene na busua omo na ebechie owura enti Boateng aha wa ma no ne ye ne na busua omo adruha omo echia yola ya misra baby I will be now the was so afemi etie me kakra mijina ha na mijina ha ma pesi anoche boafo eye insupak o say wa na de nyina no ene ye mehia wa na ehia we ti oni abusia tenase a okura ne nsem opipitu 10 million enti wo so eye ene de 8,000 Ghana cedis edrenimra afaka o ma menemo empata egufo Sabre Santia Tuasui more than the classmates 1985 ombo ana ebechie Owura Santa Boateng wadawo matiemi ai wo de nyina odumanyamfo Kennedy Osenya akọ achemsodro MP sadia okasa wuhuni oso ababechia obenya opepe aduonu 20 million Owura Kennedy Osenya akọ oseje foboa omame aye ando etwa mo no yehunu sa efra no pani nyina honorable Patrick Yaubuama ablekumana okaikwe Sandra ai ono so ababachia lawyer Santa Boateng ono so su obenya 3,000 Ghana cedis opepe aduasa obo ede amount
Ketefo yesra obi antwa. Enyom kro na entwa. Aha, entwa. Montwene na ya na no odin so ya munhu. Ano odin pa entwa. Lawyer Santibo atie. Wada woma tie mi ai. Ansabode ai aye Ghana mampani dada. O mampani a wono ana ne breso woma emma akonyim free. No ama wu free. O mampani kofo na sam ana me kan. Sade o mampani kofo o kasa owura Santibo atin huni. Oso obenya opipia duonu 20 million. Oseje na fabua wa brewa aye. O mampani kofo edana se papa. Ano etwa mu no lawyer anche bia na hu sa yawura chiwete aya MP owo sola tuna kaba oba ebechiaye ose nensam sika opepe aduonu 20 million lawyer Santibo atin fabua o maame aye. Ano etwa mu no lawyer aya boys abre MP akuyapem ayo no bo samia wuku sade okasa wo hono no boys abrese obenya 20 million 2000 Ghana je fabua wabrewa aye. Ano etwa mu no yo lawyer Santibo atin Anita Echampo awo Santi Echemmo so sade okasa ni obenya opipinum 5 million lawyer udimo ena opo. Yo lawyer kwa Santibo atie wa Asante Achem South enya wo eguobi ni MP murumienu wonu wadi nnan na owura kamofase se onimsa daachi bia ebia oman hene wanya be 120 no se wo baba betra ne nchen na wahia na daachi bia wo be ya daachi hene ne santi wasesa wo kwa obaba be hye wanan amofase obaba pe upo obe hye wanan eduwase de se wo ma me da famu a wabrao ensuo no maako aduonum 50 awonimu ho 50 ababa dru ho dada 50 no achi no oso oya ukro ya disika na mia etine nsam sika nso opipidu 1000 aya 10 million sika dada no je nafa ebua wayiye asedafo oware kabofa ote ho bonkoda nase okumkom ya kwaache ono na Asante Achem Central owura kwame yanyimadu onkobiem ono ya dene ko de obi abeka kire mo nkra ho bia oboa ono ane ya dene ko DC ya kwaache ono no yo lawyer me pacha na do aso amame sana anti Harriet oka sawo architect okita ne 750 Ghana 5 million ensu so nana na ono nua no mo fa entimo kan subi anti Harriet nyakopo hia asedafo yankwada se 5 million era wase papa sabre na me kai mo se aye eya brempoye eno nti empani a wa ha no enya asem ketwa kra brasha bedwam deputy speaker owa ha ne mpanimfo eka no ho a enye adewa omo ewa ha yo sabre aya asene abusia omo na ato santen no ayo man hene na jadom omadru ha ombechia
yadamase obi emo bibia munyai obi emo yesra mo momfa nsuombra aye no nsuo bebre agufie ho na nsu ye hu nsuo bia wa ha yesra mo momfa nsuombra protocol for no momfa nsuombra na awia na bo sabe yana na banso hene aha nana fada ose osre kwan nana yada ase lawyer Asante Boateng camera lawyer Asante Boateng wadaro matiemi ai enche bia na first deputy speaker Owura Bernard Ahiafo sa otiakonya no mu ade ya no ane afenyomo ye no meka se papa no pekasa se on pekasa kura oba e ma huso atwodi sa amisa sunsum no wakonya no otena so ana ya na eye ne sa first deputy speaker aha honorable Bernard Ahiafo Owura Asante Boateng said your first deputy speaker okasa wo hune o say 10,000 Ghana cedis aya opeke wo ha 100 million lawyer che na fabua aye no anu twa mo no lawyer parliamentary service aya adwumayefo no a omo wo ho no wonom anso say omo kura 132 million sister Ghana cedis anso eka ho 13,260 million wo ha ne a chire lawyer omo so seje na fabua o ma me aye lawyer anu twa mu no the so honorable speaker honorable Obaapanin o say ane onkomo mu bedi ni dam etu wo ba ya running office ho na envelope no da ho eso na onfa emmawo anu twa mu no clerk to parliament lawyer Asante Boateng clerk enso say ono nso benya 5,000 Ghana cedis eye 50 million ono nso body amount mesra mon kan first deputy speaker say na dawoma mekoto mi koko ye ma misika ene de medie hu ya mede omma bi na fama me ka chanze omma bi mi jira haya o jiwo speaker ho omma bi na mekoto mi koko ye ma misika ntime ho kire me speaker we de ma bi speaker ba ma bi aha yo no said ya pani abre wo wanchi ne yere maame ata ne ma said ya amo ekasa eno no omo se omo nsam sika opipidu 10 million ye de akua twene bo a emma ne nyina ye ntimi bobodi ne nyina wadaroma ye maame ne ma ne nyina opepe edu ye wradu sai ba bia obi amesrew hwese nsuo bebe ye ase ensuo ni ha ensuo no nso dosu pi mon famra afei ensabode no nso Asante Achimura Bank omo na agege amaye omo na wa haye oba na de nso anaba kama asachim aha Lord Asante Boateng wada romatiemi ai wo mofra woni oboye adwuma won kran mekire kupa akosia ane abusua na eka ho ni nyina omo se omo benya 2,000 opepia duo no che moda baby a obi atiemi ai aya o classmate 1985 omo ababachia omo so omo baya omo kura million du ne fa 15 million je na fabua o maame aye moda the classmates 1985 mo yankwala mususa mo wie school 85 dia mo nyine lawyer Asante Boateng lawyer wada romatie me anche bia ana yehunu san na na akomiasia ma otoso me yansa dwendwena sehene ochia na na nchi asie nyina ne se oto nsafre kokofu man hene ana ohene yi no se o mesi na nan waba oso oya ukro ya disika na mia entu apipidu 10 million lawyer Asante Boateng faboa wabrewa na yie
ano etwa mo no lawyer Asante Boatie me mpia me pena sampa onumanyafo kwaku kwaten sikasam wura Obuasi West MP eno no sikasam no otiase se sadia okasa wo hono no oso wa baba chia otesoro ho 20 million lawyer Asante Boatie je MP sino sadia mo bonso ane ye ninye ho aye no lawyer Asante Boatie ya ne de me nso me ya me de mo bono 20 million na mo bo me nso 50 million mo ma me de ya no so aha etimi nso me ya ba ye wa ha yada mo ase yo antikaso a mo so lawyer Kwaku Asante Boatie osi 200 Ghana obody amount na na fada no no dodo obribie yada ase nyame mfa nko yo lawyer me pa chao na do aso ama me sana Mr. and Mrs. Adukusi omu kita yansam sika million edu ensi nana so ana lawyer ne Mr. Nti na mo fa cheka no subi Mr. and Mrs. Adukusi yakupo sha asedafo ona oha na mo na mo ani na mo na nasema yan ya me nhram yo yada mo ase yakwaso ama obibia waya yede a yentimi na wasibia enye se abusua na ni nso oman hene His Excellency Ambassador Nana Effah Penten wona no wafa se lawyer Asante Boatie ne adua na abusua eda mo nyina mo ase sabrei nana mo so hema nana ebedwom Sabrei asachira bankwa de shekronkro nana Frimpomaa kuturuka the second na amo so hema wadruha obechia ne wura obabechia ne wura yo lawyer Asante Boatie ajaku wadaro matie mi ai anche bia ana Asante achemfo Central Omobachia na party Nura Owa Kofi Yesu and afei parliamentary candidate ya MPP Deneko 2028 aha Oraya Kwache Omobaya Omasem nyina ne se MP Owa Kwaku Asante Boatie unu akwame anyimadu antwi wotia ne na achi na ono ane party fo nyina dimu ana omobae Asante Achem Central fo Kwame anyimadu antwi odano the chairman DC Kwache onabo heme ne mpanifo abaye nyina omukura 30 million 3,000 Ghana Owa Asante Boatie je bedra nwumra monfa editum pata omo se no achi no aye de doso eti akwansre enso etoaso yo nana Effah Penten nana wadaroma faso fam na tie nkaboi wona lawyer Asante Boatie ndite wo mo ane se nana do fa je otosu mi nana do fa yi sabe asaka nana ko aka ho na so bribi 20 mi ama watu ni sia na hu nana konti nana wa chirampadu wona na chira nkonya nana so obaya yekuta nsem 800 Ghana cedi nana wadaroma no abusua monye na mo fa tutum patam fo medamo ase afenso yasa kuta brempansa mienu nana wadaroma je na fa gu nkonya ase de wase agya ase piao yo video lawyer Asante Boatie wadaroma tie me aya Uncle JB Owa John Buadu former secretary sadia Uncle John Buadu okasa wo ho eno no osi 2000 opepia duonu obo adi amount Dr. Aheneba Danso former CEO Konfonoche sadia lawyer okasa wo honi osi 500 Ghana cedis and watch no Owura Kwame Prempeh sadia lawyer okasa wo hono no ono nso ye former deputy CEO PPA ono nso 500 Ghana cedis ano atwa mu no ayami ambeba Andi Kwame Apia Kubi former MP Asante Achem North sadia okasa wo hono no 2,000 Ghana enra najo yanene nyina anana ewa ha ano atwa mu no sadia honorable Frimpomaa
Shwaya mobo MP no. Aha, shwaya mobo kotia bua ehonyi na MP no. Honorable Kwame Eya Osai Frimpomaa. Ose ononso 1,000 Ghana. Lawyer Asante Boateng obodi amount. Lawyer, I'm planning for a free parliament by Sadi Omo Kasa Honono, almost a year and a dozen, almost a quine. Mamma, Yasramo make Kasa Obia me family. Yasramo, a Yanamuna video name, your Papa Chow, Moba, Monfa Fetchery. Aha, Monfa video Nachi, Yadamwasi. Sabre is something by Ora Akwasi Fred. Neye ane na busuafo ana afa na dwumayefo obona ato sante afa na yiri kuofo nso ka ho ombeja no Ora Akwasi Fred na yire na busuafo na yire kuofo nso ka ne ho obona abachie Ora Akwasi Fred Cash oya ready akachire me Yadamwase agrobia ntwa yo Lawyer Asante Boateng wada Roma tie me sadia Honorable Eugene Boachiantwi Honorable Eugene Boachiantwi MP sadia okasa wo ho eno no ose obenya opipidu 10,000,000 Ghana cedis oseje na faboa o maame aye and etwa mo no Honorable Asante Boateng sadia ya Honorable William Yamua Director of Finance and Administration NPP sadia okasa wo ho no ono nso se obenya 1,000 Ghana opipidu oseje na fatutu empata yadana se papa yo Lawyer Asante Boateng aja kubema wadaromba tiemie na wodi ane yebo sadia Ofuase Traditional Council ombo kasa wo ho enie Ofuase Traditional Council almost say 500 Ghana cedis aja ku fabua o maame ayi yadamwase afa broni sasrada aba ehodada yadamwase ano etwa mo no Lawyer, my mercy,
ane na busua maame masi ane na busua dwaso lawyer sadia omo kasa ho enie omo se opepen otwe 8 million omo bo e de amaw yada mo ase Embrasha be jump for no. Aha, omoko. Me pamcho first deputy means one me try koko sika no. First deputy speaker. Ombejiaba. Prosifo. Aha, muma kwa mu na ho. Muma kwa mu na ho mai. Yo, yes, Yamo. Sadia, a panism in country money. Sawaya bompata this year. Winning, sir, you croy and she say, Mono, your bo on mine swa. Aruti, Opa, and Casa Omuniha, Omutia Chileho, Doha, Odo card and a back no mine swa. Wako aquatrona for fair, that I must say. Now, I'm also him. Aha, and I jump from Marco Troka. Tosumieno na hima ai na nachia oguswa ochia Doctor Nana, are you a free year? Aha, Wababa Druha, Mrashabegani, Figase, Sabre, Obabesi, Dr. Mahmoud Baumia, Anaimo. Doctor Nana, are you a free year? Aha. Doctor Nana, are you a free year? Bamaten Tengramo Pa. Figase Mrashabegani, no. Yawa Kwakwata. Regina, also a kind of hobby. Doctor, Obesi, MPP Frankatuni, Owra, Alaji, Mahmoud, Baumia, Obesi Nanemu. Doctor Nana, are you a free year? What drew her? Yes, some more acquire them. More yamba watch it, acquire them. Sabre, the gentle giant, Obabesi Dr. Mahmoud Baumia Anaimu, MPP Frankatuni, I didn't koji to me 2028. Alaji Baumia, the Sianamu, Dr. Nana, you are free. Dr. Wadruha, Obabechia. Aha, doctor, are you a free year? A free year, you are Christian Sapo. The runner from Kwakwata, Santiachem Kwakwata, Mafiaso. Aha, Odinanim, I don't know, Echia. Dr. Mahmoud Baumia, Nisianamu, Dr. Nana, are you a free year? On Echiano. Babesi Dr. Nemo. Aha. Yadamase, Agrobi Ancha. Yadamase. Yadamase. Na Adamachame, Madame Misimu Bro, na Antu Yura. Sadia Aya Jasehine Nini Apani
aya owura okotobuaten sade okasa yewura ho na to na hema ene abusua no oso obenya opipidu 10 million sade yewura okoto okasa yewura ho eno no anutwa mo no nana no manche bia de ehunu sa aya aduana abusua pani nana kwa kudua ne yere maame retadua one na abusua aba abechiae sade omo kasa oman hene ana lawyer Asante Boaten ho enie omo se opipidu na abusua pani wudi mo enti na wo yere maame reta obo ensen 10 million na me nhira so yo lawyer Asante Boaten wada metemi ai aya health director and China me hu say yewura na ochia one ne mpanimfo aka no ho ana afei Bompata Health Center lawyer Kwakwa Asante Boaten almost 1,000 Ghana opipi edu nyame oyishira so yo nana no moda Roman carbon to asonie metra ha madam Abraham he bafo ouso bedi akọ sadia bafo wo kasanie wo se ne nana nimpon ane Bompata man he akano Asante Boaten wo ka ho bi sadia dom Abraham he bafo ouso bedi akọ kasanie wo se tete ho sika ne meri o maako aduenu esi Bompata man he so e na kwa Asante Boaten ho nana no moda Roma mo fe kampata engufo like we Asante Boaten for us FM kakra me say Reverend Dr. Frank Asari akase na okase osini nua no prekope na sebe adeto woni yan na woyi te say ma many pon the form order ha na oni na busua na safo ha onhwe okwa na okuta ne nsem sika opipi edu mechere tete sika opipi du na se sie 10 million se ji na fa ka onkom nyogofom ya baji nti ya da se yo oban ne chiame wadama yanana bafo owusu bedi akọ nensa no broni sapantu enso etatro adaroma yo Cash, we are ready. I catch them. Cash, we are ready. I catch them. And somebody. Dr. Alhaji Mahmoud Baumia, the Sianamu, Dr. Nana Adiyiah free on one Gusu Wojomono. MPP Frankatuni 2028, don't go to me. Nako Kwakia for one tomo. Nurse for teacher for Mochina dia, Bokati Yamae, Namunina Mohuan Tomo. Dr. Nana Adiyiah free. Obesi Dr. Baumia Anai. Dr. Alhaji Mahmoud Baumia Nisia Nemo. Dr. Nana Adiyiah free. Oh, no, no, what you want? Oh, che.
Sabre Santia Betchai, Obaya Kofo, Nanam Fofo, a one kind, and you are more one London Abrichimemo, Obaya Kofo, Nanam Fofo London, Omana Chiano, Yadabasikete for Muncha, as somebody at Twasso. Sabre Decent Fan Club, almost Wadruha, Omo Ebecha. Yo, Sabre Onimanyam for Akwasi Aqua, Honorable Kwasi Aqua, Oda MP, no, Onimanyam for Kwasi Aqua, Oda MP, Onimanyam for Kwasi Aqua, Oda MP, Ochia. Sabre Decent Fan Club, a queer mother, Ninti, Ada, Omo, Echia. Awowa baby awobia ehwehwe oheneba wowa owura kwasi akwa aha MP ochia onimonyamfo no ochia owura kwasi akwa yadamase ketefo muntwa yadamase yo onimonyamfo kwakwa asante boaten wada roma mijina hamba assembly members yahunu sa omusha assembly nim assembly no abane de na so assembly members almost say said the omo na wotie want omo de a na ntwa ye 1212 million ono mo seje na fatutu ompata enu twa mo no owura kwasi Fred tiemie KUST basic school said the omo kasa wo hono no omo say 500 Ghana cedis omo bo e de amaw ano etwa mo no MP, where we young police station chairman, or what atano. Said the police station chairman, former chairman, or Kasawo, any 300 Ghana cities, or Seje. I know a chairman, I am Mr. Dia, Ghana Commercial Bank, Jaso branch manager, said the Okasawo, also Benya 500 Ghana cities, or bo a day amount. Yo, Mamma Sawa, Baby Obia Timia, or Abanone, a year, Sadia, wa. What do you know offer? Mr. Yamesam, Ane Oma Mary Apuache, Sadia, or more Ekasadono, Nina Sawa, or Wamanone, Ninti, Lawyer Santabuati, a so, or Pepe do enum 15 million. Almost say, Anucha Muno, Mr. and Mrs. Yamesam, almost a lawyer Santabuate, or Yamesam, on any year, and our more for Kaho, 20 million. Yes, Monfa Menim, Monfa Camera Nechi. Adiyiah, channel live, our Facebook, our YouTube near the TS Ramo. Yet once somebody also, yes, Ramo. Adowa from Muncha. Mr. Mrs. Nyamesam, almost a lawyer Santabuate, 20 million, almost at the Ambamo. I know a chamuno, lawyer Santabuate, somebody, I call at the Ama, or my Nana Effah painting. Nana Wadaroma, Sadia Nana of Foria Nime Champo. Nana Wenchihine, Sadia, or Kasadi Uraho, any, or say, or Pepen 9, 4 million. Amaine, Nana Foria Nime Champo, say, J. Naunia ye, Fatutu, Empata. Lawyer Santabuate, what a romatia, Sadia, Aya, Henry Nanabuache. Nana B, lawyer Nana Buache, Okasa ho any Nana B say, Obenya 2,000 Ghana, 20 million. Nana B, Oseje, Nafatutu, Wabrewa, Empata.
Anucha mono lawyer Asante Boateng sani wa basimo one ne maame ne papa ne abusua no omo kasa wo ho ne yere adepa nso eka ho mama de padi asimo kofi obebo no 5 million mini ya ne nyina ye yere boye saa ne yete aha simo no ai yo lawyer mpacha o na watia me mijra ha ma ya maame Janet Vitamrek mame okuoba jasiwa ojasi kwa sempremo na akasai wase lawyer ena onum o mame sika sa okita ne nsam sika million edu million dienu million diasadia 9 million dienu 50 million Vitamrek mame wase esi so ne nana enu nuanom Ofanka konya engufam anapansu oja o maame kwan 10 million ekabo mu a 60 million ya maame Vitamrek maame Yakopo Israel ya dase enu twemu no nanadokuwa lawyer onu sokita ne nsam 2020 million ensi lawyer so na unu nuano momfa teka no subi nana dokuwa wayade beauty chase beauty ona oba 20 amount no nana ana watiem sa na asafo poku ene na yire ono so kita 2 million ensi lawyer ene Mr. Enti ene onuanum nyira so na momfa ka konya engufam omunyina ya ade Nyankopɔ nsiramo yada mo ase sabe jadam my rehne nana eduha yo lawyer Asante Boateng lawyer odawo matie me enche bia na nana ayiwa fiye ebaye nana ne kasase nyina ne se opani a MPP yadene bra Ghana fo no obesua Ghana fo ma ne hunu 2028 Alhaji Dr. Mahmoud Baumia Ninti ana nana afiye ebaye lawyer Asante Boateng Dr. Baumia say waye kuonyaya kono abeba na nso bibi esankano wantumi amma na nso yekekan ne nyina aye sikasam enunti wamba nana afiye aba obaya Dr. Baumia say enso ano onya akase anko obebo nanso nansan wode ne sika nyina kotokoko so okwa akokalia wanya sika wode kokofo nyina esu a ayawre hosem Dr. Baumia so wotena ne ba bia ante enso lawyer wanka bia nkyira wo a na anyeye 50 million 5,000 Ghana oseje na nyame boa na kokofo no sika ba no omutua ne ka wode bi beba beka wo ho ti Dr. Baumia President 2028 Osonoba Sadia Okasano no 50 million. I said a form sorry, Nana free ye or ha, Yanana are you a free ye doctor? What is roho, Yamfa Asada and Komano. Yo Sabre lawyer, Wawa down for a war and crying. I use Samrama Council, Chief Freeman. Sadia Okasa wo ho eno no Chief Freeman se na de nyina ne ono na konna kranna na dia beka wa mo ani abribojam ni wowuo eno nso na lawyer atoi Chief osehyaden ose oya ukro esan se ye de sika enemianti ne nsam sika million wo ha 100 million Chief Freeman 10,000 Ghana cedis sika fofoi oseje edura nwumra Fatutu empata. Yo. Ekua ya friend say me podua. Sa ekua yi. Owa akwasi Fred na yere enti ana me podua. Obo ebaye. Omo say omo ba ba chia. Nananom Omobaya, Orakwasi Fred Bosompem, Udinimu, 500 Ghana cedis,
ayo pipinum me pa nua o wo yire ana dom bie ana omoba ebebo wo nsa 5 million owura kwasi Fred na yire kuo omo ano asem eno me pa nua o 5 million omo wo kumase ena omo wo yadomo ase papa yo asedafo munkoda omo ase yo Yo nananom na chiame no achiame na to nananom Bejira hama Mr. Jasi wakobe Jasi sempremo mambidiaba aba ya ogira me nchen wasene ma ofia ha etiana santi agede famo a okita ne nsam sika 10 million ensi nana eso one lawyer no onuanum nyina ne makuya madamu nyina ya fa cheka ne subi wakobe Jasi nyame onsrao asidafo munana se emayan enu twa mo na chebia ena decent fan club wa moto santen abachia ye enyire nim se omuni omunua akuamada ena ye kuoyie ena maame da fam ekuofo abachia wa manka bibie enkoyie emaba wa so no obasa wai ena di animu apafo brakatu ohina nan Wanini kuofo nyina disantefo wamukita yansa million bako edieno 20 million ense akuamada so ono onuanom na omfa enteka no subi disantefo amaya de anyakopon ohira wo asedafo omi akoda ase Sabie, His Excellency Ambassador Nana Effah Apenten Santemai Yakrachi aha Ninia Mami enu enene wesie won sana lawyer kwakwa Santeboaten MP ono nso ne maame no mienu ana wesie won Wanom se minyina omone aduana busua ne nyina nanmu na memfa asedama obia obetena abusua yi ho mu amaye abusua yi aye yadamo ase utumfo nyankropon onhyira mu nyina oman hene onene wofa ase ene na busua pani na adia aso da mu nyina ase nyame hyira mu yo lawyer Santeboaten wadaro matie Aya Honorable Obaapanin Mekai Wahuno, former MP, Drabin, constituency also obeying 1,000 Ghana or Pipidu lawyer or body about. Anucha Muno, Honorable Bright Rekubrobe, former MP, Chifo Himai, Sadia Anonso Kasa Honono, was 1,000 Ghana cedis or Pipi Edu. Ano Echamuno. Aya wa unua onabo ahwere wamfa ho so oye MP enu anadwo one wa ofa konya no odi si ha no ofa nsuo no odi si ha ni nyina echi no oso oye ukro ya de sika enemia ono nso ne de opipidu obo e de ama Sabre Santia Abai aya Assemblies of God Sofopon Ghana hanyina na ono na dano enkane no se de origina home Reverend Professor Frimpomaa Manso Assemblies of God Ghana hanyina Sofopon ana odano se owa homegiem lawyer kwakwa Santeboaten oba abechiao Yo, MP, wa kwala Emmanuel Mafo, akane no ono ye dwuma. Sade yima, okasa wo ho enie. Oso obenya opipidu 10 million.
lɔya asante boate gye na fa boa o maame ayie wakwala Emmanuel Mafo yɛdara se papaapa yo Chambers enzuo di asante akyemo na asopra ibrahim enzuo wate ai yo sabe mi gyina ha ama aya owura Japan a ogyina me nkyɛn yɛwura Patrick enso aka ho ana yɛwura Fred Mavis ana anyankofo a ɛka ho ne nyinaa ɔmo se ɔmadeɛ nyinaa ne ɔbaa Yakofoɔ sɛdeɛ wonam fofoɔ ɔmo efira ma no ne bae ɛne ɔmo a ɛwɔ nkran ɔmo ɛkasa wo hɔ ɛno no ɔmo so ɔmo aba abɛkyia ɔmo nsam sika ɔpepe aduasa 30 million ɔbaa Yakofoɔ sɛdeɛ wanyɔnkofoɔ yi ɛkasa wo hɔ ɛno no asedafoɔ muni owura Japan akyi na monkoda ase muni owura Japan akyi na monkoda ase aha ɛnkane sɔfopɔn ano ɔda Assemblies of God asafona no ɔno ɛna ɔkyea ɛno ana monsia ɛda hɔ ɛma obiara monyɛ ready sabre sante a ɛbɛn odiifo Jesus abranteɛ ne maame ɛne ne nuanom ɔmo ato sante a ɔmo ɛbɛkyia Jesus abranteɛ ne maame ɛne onuanom ɔmo ɛna ɛbɛkyia sabre sante abai ɔbaa Yakofoɔ o classmate JSS o lampfoɔ ka ho aha ɔmo ɛna ɛbɛkyia lawyer sante boate wadoro matie bi ai aya owura Emmanuel Kwasi okra eno no ono nyina ana wale fie baakom lawyer sante boate said your wokra owura Emmanuel Kwasi okra okasa wo hono no 1000 Ghana opipidu oseje na faboa ayie no asedafo yewura no na ekɔ no mo hwɛ na mo nkoda na se owura Emmanuel Kwasi okra 1000 Ghana nyame nhyirawo anamonsia da homo bia adowa ekuo a ɛwɔ atwema kofodua ɔmo toa so sabre yana na kuma umahene nisia na mu aduru ha na kuma umahene nisia na mu waduru ha oba bechia na kuma umahene nisia na mu nana eba bechia na medi wei etwa mutaw anzana ohene aduru ha onabo akwasi akwa MP a owo odan sade lawyer santebo aten okasa wo ho enie oso obenya 1000 Ghana obody amount sabre ensuta kwama beposo MP onabo Adelaide ono na aduru ha no onabo Adelaide team ensuta kwama beposo MP ono na achia no onabo Adelaide team yana na kuma umahene ni sia na mu waduru ha obayine sia na mu waduru ha yana na kuma umahene ni sia na mu
Sabre yena na kuma uma hene. Ono ankasa de wofa. Ana abesi na nemu. Na kuma uma hene si anemu. Ohene chia. Baba chia. Ambassador. Nanda Effah Pente. Yena na kuma uma hene. Disi anemu. Ochia. Sabre Santia Ebay. Yamami at leading team. Onoa ena egusua or chiano. Sabre Santia Ebay. Loyal Santa Boatier. What a rubo. Bama Baba Bra, na sini yeno. No ba papa bitanachi. Oye, Mami Millicent Santa Boatier. One in a bush of 4 over free. Akiapima Kropau. Anu omo free takrade omo adruha ma bibeli santa santa boate Obapa oni mo kru ne abusua yem kom mame wadruha Obaba chia yana na kuma uma hene disi anamo Sabre lawyer Santa Boate na ye Mami Millicent Obakonofo Wadudu obribie no ye nipa nyina mame onimokru abusua anu obia yebkom ya Mami Millicent one na abusua omo efra kropon akuapem ane omo a efri takrade omo na achia no obafafa Obakonofo no Obapapa bi Mami Millicent Santa Boate Odene dom Obochia Yana na kuma uma hene disi anamo ayo no ane wofa ana wadru ha ochiai yo sana MP na yere Mami Millicent Santa Boate onene abusua omonso echia Mini Frimpomaa. Yo. Aha. Yadamase. Ohina transidi yadamase. Ezabodi anu doso. Yewia namabo. Yadamase. Ohina transidi yadamase. Ezabodi anu doso. Anamonsia yadamase. Ensabodi ane doso yadamase nana transidi yadamase papa anabonsia eda homaye eye adowakuo a ewo sunyakwa so eho ene wo atwema aha ohwehwe omo a ubenya omo
ɛwɔ hɔ mesrɛ mo obiara hwɛ na wamfa m'anim adeɛ no biribiara yɛyɛ biara yɛyɛ no live ɛwɔ YouTube Facebook ɛne adeɛ na wɔne a ɛwɔ ama no ne nso ahwɛ deɛ ɛkɔ so ɛwɔ aha lawyer Asante Boateng wada Roma ɛyɛ owurɔ owusu ampoma a ɔwɔ ɛyɛ enkwanta police station executive owusu ampoma ɔse ɔbɛnya ɔpepe edu 1000 ɔbɔ ɛde amaw anu twa mu no lawyer Asante Boateng sɛdeɛ ɛyɛ afafrantɔ ɔnabo alankyerɛmaten ɔkasa wo ho no alankash watubɔfoɔ aba ɔbaayɛ a ne nsam sika million aduonu 20 million lawyer Asante Boateng ɔbɔ ɛde amaw ɛno atwa mu no ɛyɛ Dr. Duchum a ofiri Odubi sɛdeɛ Dr. Duchum Odubi ɔkasa lawyer Asante Boateng ho no ɔso ɔpepi num ɔbɔ ɛde amaw lawyer Asante Boateng sɛdeɛ ɛyɛ waa wo ba Alexander Frimpomaa yaw se broni man so wɛntema anya kwan ama nanka na bere wa na da fam yi kasa so wɔ ha nanka yaw ɔsoa nkonya nanka ne moma so mfifire no ɔpepa nanso akwanto mu nsam nti yaw wɛntumi ama lawyer Frimpomaa so ɔda ase ɔsɛ deɛ ɔde bɛyɛ no a ɛna wayɛ no no tumfo nyankropɔn ɔnhyiraw lawyer Asante Boateng oba Alexander Frimpomaa former MC Asante Achim Central South Asante Achim South ɔse sɛ na wabrɛ wada form na anum sikasa ɔbɛnya ɔpepe aduonum 50 million 5,000 Ghana cedis Alexander Frimpomaa se papaje na dura nwumra fatutu empata ando etwa mu no papa sadia aya constituency executives polling station executives coordinators and patrons sadia MPP amanyokuo a ɛwɔ Asante Achim South ɔmo akasa wo ho ɛno no papa ɔmo se ɔmo ba bɛkyia wo maame da fam kafra wo a ɛnka bɛyɛ amana boroso no ɔno ɔbɛba nso ana mu obi ayie ba ɔsoro kokroko amanyokuo a ɛwɔ Asante Achim South to say obiara papa lawyer Asante Boateng kwaku abasate ado ya hye ne me ɔmo se de wo ye no ɔmo ntimi nya bi hye wa na mu nanso enwansena ɔni bi kura no ɔposa ne nsam ɔmpanimfo yi say 222 million 222 million lawyer kwaku Asante Boateng every constituency executives polling station coordinators and patrons amoseje edura nwumra fatwi dokono emba agofoba sede ompanimfo yi omo ekasa oho eno no ano etwa mo no lawyer Asante Boateng sede Dampo police station omo so omo baaye na 222 no ya bawie eti amo nso de 5 million eno nso eka ho ando achi no amai na chia me madaroma sede ora Victor Ani okasa na Effah penten ho na ato ne wo fase Asante Boateng ose 400 Ghana cedis monye aseda fo ye maame na de bae momfa aseda ema no enti party fo ni sika na bae ni nyina 30,200 300 million 300 million and 2 million sa da so no obi ate ase 300 million dan check
and a 2 million. Aha, yo. Anu chamono. Lawyer BOMPATA-ASANTE wadaroma tieme. Anche bia na amo so hema. Asachire de hekronkron. Oba ebe chiae. Ejaku wase na de nyina ne tie na nto wo fa na amahene. Opipi edu 10 million. Na champama anima kotroka a otosumienu na amo so hema. Oso lawyer GI na nto ofa na de amode ya ebeye momfanye na amo so hema yade asedafo nkodase ano etwa mo no oman na chia me madaroma mubetie na ato yewura sadia owura ofoli chache aya nana ne papa okasa ne ho eno no osi ade ebehia na ehia no yi oban hene GI opipitu 10 million eduro nwumra fatwi dokono emo ahoho ano etwa mo no yama me dan na gyeman one na busua aya akwase antwi ne maame oman na chiame madaroma enzimo so na nto na aman hene opepe enan sabrei aya kwabnabuo ankane Ghana Post pani odanro ona bo abuo kokotiba wo banyina yekese kwabna duru haidi ya medidi kwabna de no obabi no oduru wa no medidi kwabna buo na eba no was 2028 wabade edi kan wahwe form prim de tosumienu wahwe ho wose sinanim yakonem prenza wose obesa babio kwabna buo dwaso de hekronkron kwabna na duru ha ochia no former musical president Afei MD former MD Ghana Post kwabna na chia no kwabna chia ochia yo BOMPATA-ASANTE wadaroma tieme anche bia na Jesus abrantia ne maame ne nuanom abechia Jesus abrantia ase ne maame ane umame ene di agro enyenne etisane umame kwa 70 million 7,000 Ghana cedis Jesus abrantia ne nuanom ene ne maame omose faboa aye no Sabrei honorable Ben Ayiku Lejekuku MP waduru ha ono na de tiri ho fitaa no aha Lejekuku MP honorable Ben Ayiku ono ena echia no MP Lejekuku AKIM the mate anu amuwie boss 1989 enkwala pa sabre na mawombo tosom yensa kura 89 de enkwala kura omo ena ebechia no yo abaya kofo baby a obi atie ayo classmate 1992 omo ani omo ko Jesus sadia omo kasa wo hono no omo se yakofo mona na mo ye third batch no ene so ma me da fo mo a 2000 Ghana opepia duo no omo se je afaka nkonya egufom ensilo ya so aha yakofo edimo 20 million ya me hira so kwabrabo 2028 MP hopeful NPP kokoti baano se de wanyini a wadani aponchani kokoti baana nyini wasolo ya sante boate wodi wade ye eti entra bamfama no kwabrabo wobuo na chia no wobuo kwabrabo wochia sana yewa adusai na yele na busia omonso eka ho owo kwabrabo abuo konkoti ba kwabra ochia owo kwabrabo no former musical president
Kwabrabuo. Aha, watcha. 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 Yura, watcha. Aha. Sana adusai neyere. Nabusiafo. Wabozo echa. Aha. Kwabnachio, Kwabrabuo. Wasa lawyer Sante Boate said ya wanyini odiwa die ye. Kwabnachia. Aha. Watcha. Aha. Former MD, Ghana Post. Former President, Musica. One attempt to obetu Papa Sante Boate impredu. Kwabrabuo. Aha, odi pa. Nanso ejakwa kwa Sante Boate ntimiante. Oso upia me amenko. Wadi mprennan. Obia waba Sante achem South bia. Baako anamienu. Ono kwa wadi mprennan. Ofri wa daachi bia no obeye daachi hene. No obetra fie. Aha. Obuo. Presto. Ogusochia. Sabre yadin so abodia atwaso dede bia ntwa. Obuo chia ya yadin so abodia atwaso dede bia ntwa. Yo, Sabre Obayina Chiame, Nanano Misibo Pru, Nanto Obayene, Sadia Ayana Nandinianum, Awa Achem Kotoku Abodom, Omokasa Omayine Ho Enie, Omoso Benya Opipinum 5 million. Anucha Muno Aya Jadam Myra, Wabala Chia, Namayene. Achiame Madaroma na anto amane apipinum jadam mawerehene apipinum ose yewura obo e de abaw Sabre yewura kwabena asiedu ane akuamada dodi papa de aya ofa ajeman Onini nuyanom almost say opipitu 10 million yame oishaso yadamu ase yadamu nyina ase yame ishramo Aha. Yo. Ura Kwabrabuo. Wadru na nanu mwade. The youngest sugar daddy in Ghana, Chief Akofuna, Oni Ralapopo. Aha, Bamba Kokwana Zode Chemreku, Omunina, Ekakwa Brabuo, and Omunanature. The youngest sugar daddy, Sikawano.
Yadamase, one more body and a monfanko. Eh, Yapamusho, Obu Baba Fanko, and Swanin T. Yasramo, a brandy offer, Miss Ramo. One more solo kuro, Yadamase. Mother Quabunabe drew heavy Yadamase. Quabunabu! Musica, Penny, Dada. Aha, I say Papa Santabuate. I feed you, Oboibeko. Aha, Quabunabu. Aye, you. Yes, I'm a monfa solo kunenko. Yes, I'm a ansano doso. Monfa solo kunenko, ya pabuchao. Monfanko. Solo kunenko, monfa solo kunenko. Yes, I'm a monfa solo kunenko. Yadamase, agrobiancha, agrobiancha, Yadamase, agrobiancha, obo bemanono. Agrobiancha, Yadamase. Lawyer Kwakwa Santabuate, Wadaroma, and Chabiana MP, Lojo Kuku, Aya Honorable Benjamin Ayiku, Oba Abachia, Lawyer Osinisika, 1,000 Ghana, J. Nafatutu, Ompata. Anucha Mono, Lawyer Santabuate, Honorable Adelaide Team, MP Oba and Wafapa, Yazam Ketwakra, and woman also Waho. Said the Honorable Adelaide Team, a Suta Kwambai MP, and also so Benya 20 million, Lawyer Santabuate, Obo Ade Amau. Anucha Mono lawyer, Aya NPP MPs, Ashanti Caucus, said the Omo Kasao Honono, almost Benya 100 million, Ashanti Caucus, almost 100 million, Lawyer Kwakwa Santabuate, J. Nafatutu empata. Obuadru has said here, not just a me promoter na abano. Aha, promoter for Jomu Hanaba Tugumiso, me promoter in your bedroom hand here. Obuaba my bedroom hand here, but Tugumiso Namijnaha. Aha, Quabrana Ebano, Quabrabua. Aha, MP's caucus Yadamase 100 million. 100 million. MP's caucus. Ashanti, why are dear papa? Quabrana Ebano, Quabrana Ebano, Quabraba Tugumiso, Quabrana Ebano, Quabraba Tugumiso, Quabraba Tugumiso, and call YouTube. Aha, Quabraba, Oba, aha, Quabrasa de Adabia, no, but Tugumiso and call YouTube. Quabraba Tugumiso and call YouTube. Aha. Kwabraba Tugumiso na nko YouTube. Sadi adabia humi ayano. Yana sana nko YouTube. Piao, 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 piao. Ah, young sugar daddy. Aha. Yana se kwabrabu arono. Ay, kwabra. Aha. Osise said here, lawyer abuako kontiba wanyini. Wadani ya punjani. Tuwase famano. Yana mwase. Yo. Sabre. Ansonom ni ema. Ana Abajom, Lawyer Kwakwa Santabuate, Mammy Millicent, Asantabuate. Omo, and the Yamba, Sana Nananti Bama, all UK, and also Irene Makaho, Obua Fan Club, Unity and Development, almost I drew her, Obua Fan Club, Omo Bob Watchidom. Aha, and so Nomiama. Sabre Dr. Boateng the dia ni mono. Na papa na odi achire no. Justice Alexander Osei Tutu. Ghana hanyina. Judge Piemba kwa eba asase ho nsamo a odi tintiman pa. Eti Ghana ban adene ko Gambia. Koma Gambia sa onkodi asase sem. Ono na etwato no. Lawyer ana obeye judge ntamso pa. Wabene wamramu say Justice Alexander Osei Tutu. Justice Alexander Osei Tutu. Justice Alexander Osei Tutu. Yabonsa, Yabonsa.
Yo, no, Madam Rumba. Yama bisa ene jina menchen. Na yama bisa neba ene ne baba. Aha. Ne baba ana owura kwabra Japan ene ne woy. Wode ne to nana hima ajakoma. Nanso akwala no wa hunu ne nanono. Enu ti anopa obesia ziedie sai antiage emfanko. Awiai yanum sikasa akwadai wonene nana anene maame almost say million edu 10 million monye na monfa entutu empata anso nom ne ama na eba no lawyer Asante Boateng ne yire ma Millicent ana afei dia odi lawyer chi be man ti ono nso ne ye ne ama eka ho. Yo, Samley, Bijahama, a queer mother, the classmate for a mapa one named Rancher Beshia Moore, 1989, BOMPATA Secondary School. A queer mother, classmate, and a Kasai. Almost a year no yama me and a deaf for me, and I am Sikasa. 1983 classmate 89 classmate womukita yansam sika 50 million bako aduenum wama ya de pa esi laya ene kwaseti no onuanum nyina kuamada na mofa kankonwa engufom classmate for wama ya de pa asida for mommy akodase yakopo hiramo. And so no number Justice Alexander say to do why a judge upon us as a Sandia 1 billion year pa Lama me Millicent no about papa onimo crew near Busian com sa and I yulanti na ye on also a car. Yama be safua ono so ka ho omo ba yena nanti ne yire awo safua oba kono fo no ono yama me Millicent Asante Boateng Ojan Kwame John so na di akire no Kwame John ono nso ka ho ai Justice Alexander was said to do Yewra my lord Ochia aha
Sabri Asante Achimura Bank. Omona Jijis Kamae. Jumedia Bia Wudia. Obapesa Obobajis Kabia. Omobaba. Ope Baby so Akra Usika. Asante Achimura Bank. Asachim. Na Oja Kwame Jones, the Aboa Chino. Hey, Kwan Joe. Yadamase, Yabasasa, Agrobia, Wojobubia, Encha. Anidia Kwaiswa, Yabasamo. Agrobia wojomubia encha. Agrobia wojomubia encha. Anidie mua. Agrobia encha. Na omahene anene mpani mfontie jo yadamase. His Excellency Ambassador Nana Effah Pente. Bompata mahene otijom. Sa ena domia bramahene. Pafo owusu bediako nananso etijom. Ay Munim naso Oja Kwame John muma ni jane na wa ha oh kambehu mfana nkodo ha yes yamo eniama ya abegu ayi aya nsofo
na me wie wei na me jemu ade ama omo anje bia na Assemblies of God asafo no pani pa no oda no awo Ghana ha nyina osofo pani Reverend Professor Frimpomaa Manso Obaapanin Monem sa lawyer Sante Boateng one ne yire Mama Millicent omo ya Assemblies of God for Kaneshi and omo som and na yaho Kaneshi for wa ha papa sofo pani a wa homegiem wa babedu lawyer o say 1,000 Ghana papa seje na faboa o ma me aye aseda for papa te lawyer nchen ho monko na monko danase Bama do say baby a obi atiai una na da fom yi sadia aya wo yire one na busua adusai omo kasa wo ho eno no na ento lawyer Sante Boateng oso opipidu 1,000 monye na monfra tutum pata na dusai enade ayire dia ayeme de uwie ya akopɛ lawyer na obegyina court ai wo yire obegyina court yo sabre mesramo bayakwa Sante Boateng yire amo amudi fufuo si me so na enema ya abegyina ha de beche entima me kofie wakodi fufuo na ba memra no bawie sabre santia abai ankane anwomasua sohwefo awo mampani akufo ado abreso bosomtwe de sekronkron Dr. Yaw Osai Adutwum wadu ha oba abechian ananu ya nanka oprese obetu franka adiama NPP ewo 2028 elections wadu ha Dr. Yaw Osai Adutwum ngomasiane ne hyehyeye otiase dodo wadu ha obechia yo sadie sabre aya maame abrefa ne ma tachikrom omu kasa lawyer Sante Boateng woni omu se omu benya 500 Ghana cedi menem se wiai me ya na afei me wura fi na ahima oban hima ate atwam na na wada roma wona na de acheme wada roma ya na de acheme yo ya besre agrobi ankofo wada roma oma hine jira me jira dwom wada roma eboni ani de kwanso mira na bompata ma hene wada roma ochia me jira dwom eburu minu anu ma chia me wada roma muntie na entu mira na ntu ono ani nua wote ne nchai na asante achem domi abrama hene so achia me wo ha na mama na to miwura so amame mijira ha miwura daoma ochia me mijira ma wa wunua bema safo twirebo akodua na ekumo ma hene one ne mame na na sai 1.5 kumo ma hema brichia aboy bema ne mame eka ho bi sabere ezenka kumo ma hene one ne mame etia anwumire ewura daroma unua ne nan ansene kwam wasoma no a ne wofa nana owusu echan kumawu anenya hene se omesi na nan wadaroma na omechia wone ebusua emfama no obanyo no kwa ne baaye wa oba ohene ba nana kwasi age kum hene kumochi domine ewura daroma obrempon aye odwa ato afo hene ba fo kwadwa age su ka ho wa wo chia menya no wadaroma menem je wanimu a meka sai sana unua eno ma mese nka nkyero se briche kese aboy oma yakọ oma dakena esenko te wonchai na ne nan ansene kwam wadaroma mpanisi emfa mo ho aso de bo be ma so anu nyina na te yi paso a ene dotiye ekoso be ma so ne ma me ba ya omo de omo monso a awiom no moto
omote ayi aseka pregwa no obepe aduenu bi rada wo mo unuase nsi uso e na nka wo maame ene abusua ni nyina ne duro nwumra momfa nka ono nyina mpata efa ngufom rada roma unua osoma me odi se minsemu ana me gina wanem mi so mu dase ebru piao Lawyer Santebuate wada roma China yewura kwabrabo oba ebechiae kwabrase waba wakoko shabrewa na abrewa onya nkoye idie no odenkra ebema abrewa de amaw se a okwei na da roma onkewa koma na kwabrase 2028 fanisi unaso na onkosha wanemu osene santi awiei so oton krama abrewa de a okura 20 million 2,000 Ghana Lawyer Santebuate je na fabua o maame aye sade kwabrabo boy society okasa oho enono sabre ahwene pan famfo aduru ha omochia Papa Rich nyameka kire na avei owo ahene ho krobia omaduru ha omochia yo na mahine nana no mahima afe nana no matira nkonyankaye aduana atweane abrade nyanko mpese kire busua madaro ma monfa nchame aye we dia sa na beye adanse askwa MP ana new adubiase MP ebanifo ya duru ha omo bechia madaro ma memeji to aso na mahine wadaro ma na mahima nana no matira nkonyankaye busua kasia modemo mechire nana no maduana atweane abrade onyanko mpese kire nana no aponchire ni omensuo nana no mo adaroma obuoni ani de mebo mu asesre ekasa nana no sabre ewie monti asankra na nyesa nka duana ba mebo aduana fomra ne ama eye ohempopro na amahene one nana mahema masawa mrani ama asase paiseta na asase mrani mu paiseta ye nyina ye kwawura mo da bidai nana no sabre mi gina ema eya monsenom me kire ene wa batam kase mame Agnes no wa Frimpomaa kotobra wasi kwa sokro ne ma emema mienu wan yerenom piesie o BOMPATA-ASANTE kotoko hene sabre wono na ya wo mu piesie ne ye obapa mame loko woye eye akuapem ene mfante ede se kron ensinum piesie wane na kura fe kuma obapa safu akantimpo eye mame Frimpomaa mansom mame Frimpomaa kotobra woko na wo mu menu woni monyamfo berima ntibuaten wono so ne mu aso ene wo bayi nana no makase wie munti na ye momra na nyese nim guase ye beka ye sabre nana no memai free sabriche boy de sefata se wo moye no wo moye enkanka fiti eno wo mabre watia eba fitie mu owu agire dwasu wo hwie no gagantoa anopa ma me edaba maso no wo bese katapre ko ma twere konkuro asem a aka ye se wonipa ne ba no wansie ne sie onipa no wu na wansie ne sie pa opombanpo eho ewo mfaso chain no ebemu ensinimi bo wonkro nam ne abusua chidom esiede esede esefata hyani monyam wo mo beye ewie amaisi wo mo ranom wo mo kruma ye ni won kanfo mo ene ememe na mo hwadwam e ewie no mo hwadwam mo yirinum kura nsuo wo mo se me nka na biara da eyo Obaapanin Millicent kura bia ye ono na ye nsemu piesie wo se won ka da se wo de abrochire nsuo ena esum owuranom se won fa show na hoho na momo mu kura do kuro mu nsuo ye odonsuo puduo mi enu wo se awuranom amonye mono fa nwa kuma paso abere wi aboy adofo bomu chidom nso mo fa nsom anso ho emayi kura won doko wokura won doko danso pentua mu de wodoma kuma abade mu de kan de yade bia animo eno so ya wapudo nan wose awura no moyen monyamfo yede mo chite nwasam de asante ja kukuru furu mema monyamfa nso mo afafo mo anyonkofo de mre ene adaje de do abebodomo emenya sabu akwa mame loko edian dodo de ne nufitie mu ene ma Millicent wone na kura fa na asafo a wo mo san na mo
wokura bremponsa ya wapuduo no mienu abremponsa danso na edi ahene omusi yewura no moi yayefu ni enti esagefo ne mo monye na mo ade hyiamenti mo abrempon mo fansom eye mo chidomfo ene aboafo ene monyamfo kokudana ebere ti seye mo wo mo so ebo chidom e mama me eye na brempon mo se na ye peno edi mo nti abremponsa ya wapuduo emienu ene etwaguo no anso wala emeyi ko mo santenkra wo mo so maye ne na amayema yewura ne mo na mo nuama no mpo ene akure sabe nana monsin mu yima no ma Millicent was a share why you pa ene ne okuna brew na akwani asanyina mo papa mo bani mo de no won se ka na won tam se wakuna ni mbegu ase de obema abo asika su sabe oba Millicent wone na kura fa ka ne hye ne yem se atokokwa obedie wọ́n sọ mu kura ẹ̀yà santenkra wọ̀ nana no mu adehye na mu amoanti manu si ẹ̀yẹ mfanyan mu wọ́n mu kuru nom sẹ̀dua so abọ́ mu anidin de fatia fatankroma ẹ̀no so egu so ẹ̀yẹ dabọnkayẹ ẹ̀yẹ ahodoɔ life mu deɛ yɛ edi adansi ma adɔfo atwa hyɛ nyina ɛho sampa maame kutoyɛ wọ́n mɛmɛ yiyire nom apa wɔn aba na da bi wọ́n si akɔnua sɛ nyina yɛ bɔ yɛn wura nom sɛdeɛ yɛn da so bɔ duku ɛbɔ yɛn eti no so life deɛ ɛka ho ehyɛm ɛmɛ yi wie yɛ anso hɔ wɔn kura ɛyɛ wɔn ɛdɔkono ɛnsi no mu pie sie kura bi asante ekum wɔpem a wɔsi ate odi apem bɛba na asante hwɛdwam a wɔn nu akuma sanya mo yire no mu sie ni kura bi a wɔyɛ dansini sɛ wɔyɛ mfantini ba wɔ firi takorade wɔbɛ wɔ sɛ menam nyamransa ne kɔ me kurom na mfantini ba hwan ne sɛ obetimi atake maame lɔkɔ edi adodo ne nim no ene maame li wɔse hwɛ ɛba sɛ me kunu kura bi asante a wɔwɔ de me ahyɛ me nimonyam asase so bɛma na onipa tɔ ka no license yɛ onipa tɔ asase na license yɛ na nipa deɛ wɔda sɛ ni biara license nanso maame lɔkɔ maame li wɔse me kunu na asante wɔse Millicent me do wo na me oso me bonti wo nipa so ma to ma license wo nye ntɔ wɔse na bɛma de deɛ license me wɔse me do wo na me hyɛ wɔn so sɛ me nyina mo wo ne me continental basis nti ɛna me de sika kɔkɔ ebetia ahyɛ wɔn so ma mu sɛ the whole world kɔpem sɛ wiase bɛsɛe wo ne me Mrs numero Mamily, wura, was a senior wadan no, one no so what was Sarah, copem so what don't come out, a better money modo and temo. And so her, Kachi Ayabema, 90 water, one also a year, was the medium and family, Ramona, ma, as some of more. And Fantini Batakra this year, was a metacradi moja woman more. Namaka opinion. A band monyam said, ya, Meshe, I'm a mirror with some pamaye. Eti ayansu no mukachire. Na asafo akantimpo wasi ye mi wa be manti boate akwani asanyi na aso mesire kire we yodo eda mu sire de ye unim se yodo nko a na bre ti se ye de wasi wo mu no wasire wo ye wasi ye ni monyam hye ene odo nko a emayi mama Millicent wasi wo ye takorade ni banti wakonya mransa akofanya mransa dokono se wode sum ni wura abra ma me akwantu preko amamu akwansuo egumubuchie mu na mudi mu adawesi yi ya mu asantenkra wode a eno nonsia ba wose ye Frimpomaa ye mfa hye manya bribinti eye no sia achi no asem nyina asa ade asa na asem asade a wo yire nom so okuta wanya mransa dokono wa puto sumoko jenne ni akade anchiri topoli da so wose wo mo sadi na nanom anwanwa sem ni se no mo corn beef anything na pamu asoto ni nyina aka ho me kan wadwane ne ensensan entam kese se menya ba yo anso amejame eno nti na corn beef anything na pano aka akire wose puto sumunchi na mo ni no nsiachi mo project tete engu form na sane mo so mfa so ye memai no entete ni gu form a entakrammo ni wie mo a wo mo so medi na mo ayi didi wajege wo mo se kurabia wonu nia na enti boate wonyame wonto mo nhira mo nkyene emayi gina brane o mie wo mo se ochena de ebeche ye be koma mi wachiri na se asore no kwasem na nanu ade na free tete na mpani akato wo ese de na fomo nhyefa ana monya muduma de titiru bi emensuo entonsan no enti ensuo echechire besane
me wogidi esa enso no me wo mo so kire dia be chia me akoma me awu akiri na ase asore dia na senne no nsi achi wose mu ni eye ental dokono na mo mpre kire ntete ene apoto nsu a wose anopa ahowo afra chichire benche bebo mo chidom no dia akwasi broni fre no se breakfast enfantini ba yesu no mpiesie wose midi minchefu akreti dumienu eba be somye na so me pese bebo amanim guase abanti me jesi fie wo bayi woni ne kura wo mo se ko mo cylinder ni nyina da ye ja no wo fie se ye mbasem cylinder hwe waji po asama ba eti ni nyina wa chide manu si abrepem ye de beba be som fantini ba ni ne kura fe wo mo senti ye be som breakfast yes ania mane pa no cookies papa bi nka ho da bida me kasa me tutu de ni adaje bebo yan eti wodi abade popcorn mo santengene esi so de abasa wo kira no pa ewura nom se mo anyokofo didi na moko ana aduane a popcorn yi de mo fa bi ntum wonu mo nya wode foforo enko hia da mu ne enko da nyame asefiri se kontunkuni de odu akona na nyankopon de waye wo se no fata seda emeyi sise na ase asode asem ne ye ka de a wokuta wan handkerchief we sisi ne sa pakan o mo se yewura no mo ya de hia magudi ama dansa so mo de mo ntia bra na mo na ntina bosi a mo na mpaboa so na di ahene krobia wo yire se wo danso na ntibuate wo yire se wo ba memu na wo dan eti wo mo handkerchief china fufu no ne na ase asore de no de toso wo mo se asamto ba ma wo fa wura chechire wo sabi preduasa na yira ya se enwumire mo yire no bebo mo wura chechire nti handkerchief de toso mi no ho asem no ne toso mi ensa juada to precha juada yesima mi achiri de ade ne awo bu afia mo ne mo ne ama no ne aduana buhia mo fa mo sujetire emayi wie ye wo wie wo mo se wo ma chire do afiri enra ewie wo mo do atrase wo mo do atrase no mo chire se wo mo na wo mo kunum ne wo mabuhia na nan maduana fo nko adofo mo de do abebo do mo mre ne mo adaje mo sika ka ho entuma ye wie menchema bia wo benya bi wo utipa ene de wonam wo musi wo benya ntoma bi nso so de yedabu a wo de pamatade sha de wo de beye biara wo fa e de ka wo ho a kai na bompaye e ma wo mukununom efise meme wo mo de nyina ene ma me Agnes Frimpomaa wada ne agya therefore watu ni chini ya mawia e hye ne mane ne nanan ma ne yire ka ho enti ntoma wo abenya bie no okọ kete so no akai e man no wo kunu wo ma e wo mpai bomo aso wo e man yi kura wo motofe tofe gagantoa tofi premai tofi krache tofi awase coat na ne tie boni ko muo tofi mu asante akade a wo mai ya chichiri ni se kutu ene eno no wo mo se nya do hwehwe bia asante do ene mo de do mo wura nom Obaapanin sente sunum piesie wose ne tofi woni na kura fe ho asem ne sen enya wo na tawa mu ana sika no anya na opeso osai no enti ne niam bebrebe fire no anwumre Obaapanin sente so no de na awade mu chi echim gu na ne se ase na wo so di fisofati afata nkroma wono so fata kro bia wo papa na asafo akantimpo wose ye dan so mi wura wo ye mesema nsia sabe mesu wose mani monya mamonti emai mi so ma wade mu de se de tofi krate tofi wo coat na ni atie no saa eno mo so wade mu de etie ye fa tofi bi nkogu asutini mu ena ne nkwa asase ase se esumdu na ma me wokoda din a asase ate yawo ena ne nye de na omukuruma bra bonso nkaye enye de wo wie ya wa mo so omukuruma matches won kase na nanam aduana fo e be hye matches bi ahye obi da bibiara da bida wo mo se tani brobrojai na nanam aduana fo mo frija monti ye chana do fo nya bia abra do fo eso de ya de na ye han no esana ento mukunum ne omo emma abrabo so enkonna enkaye nyinara na wo mukunumo ye di omo di emu enkyene ema ho ban ema wo mo ema wie ni nyina wo mo se piesie wo se mikunu wo ye daache manhene mikunu kro bia wo daache manhene o sanso na nanti buate ye daache manhene se meme ya de hye ma mpade a na se ya se bempani na manhene wo tidwam na o manhema so etidwam dia esefata se eshepudu esheta ye tweje ntoso emayi di wo mudwan odwan fufu na be afie na sabe previous na nanom ne hwe abone to odwan yi mayi si ni din de asumdue ni se enawu achi aya na menteme mo aseba wo muso odwan moja adwoda egufom na patan konya na se ye de sura enfa wodon kabom ne kroye ento wo kunu montem wo mu wie ye wo muso wo kura eye wo mo ahinema awisi adro
yɛmfanya wɔ mo kunu no mprɛnsa ɛnkɔma me wu akyi abisi asasa ɛmɛyi si nsuo yɛ deɛ yɛgyinam ɛnsi yɛ firi tete na mpani si yɛ na berempɔ ɛne abrane so wɔgyina brane ɛhyɛ wɔn kunu no animonyam ti nsuo a wɔtɔ wɔn kɛ ɛmɛyi si nsuo aba wɔn kɛ o wɔkura ahene ma abisi aduro wɔde yɛ wɔn kunu no kɔn mu mprɛnsa akɔma me wu akyi abisi asasa amammerɛ ne amane akyerɛ sɛ mpa ɔman yi na wɔfa asefoɔ wɔn ne wɔn wɔfa ne abusua edi abeni a adehye abisi aduro no nso nkɔ wɔwie ne nyina no mo so ma hyɛ puduo ma hyɛ taa ato se yɛ atwa gya ato soɔ ɛmɛyi ma me Millicent Brejom ma me Obapa Millicent Brejom Obapa Millicent Brejom mommy fatao afata na Brejom mami Millicent abusuafoɔ mami kodwo ma me wɔn nipa biara wo ha na wonnim lawyer honorable Asante Boateng ne ye no wɔba bi deɛ wɔn gyina dwom no mami dada wo ma me atofo kɛse a wɔto mpempem nkoma abusua mo to wo no so mo mama Millicent sikatuo ɛnyɛ bɛɛ ma na ɛwɔ bɛɛ no what you wanna show? Yeah, you know what you wanna show? Now, I say, yeah. Now, what you wanna show? Millicent Wadaroma Sabre nananom emeyi echaja ato womo eta so dia womo se ebusua yuamo wodi no million no obaba na safo awai wakantimpa safo a agene ngine safo awai ni ehu na Boateng ye wahini e na Boateng ye eni oba safo awasi makasa si ye na dindiri mu ni apabene so na nso me na ka ye dua na ba meboa mam safo a wa kire wo bobra kire do uwra do asene ni monyam se emeyi se wo mo nsa obodi atu ayuamu million no pole 100,000 Ghana cedis wa say ye tete 1 billion eno ni sika poti a wode kuno to na nanom aduana fo ayuamu Oba Millicent wona ne kura na asafo akantimpo wo mo wieye wo mo so akira ye kunu no be na ase asode oba ma fa no wona sika mo no wo piempie ye kunu no ye otia na nkado katawre na no ne wo mo emema wode sika to mamprada atifi emeyi wo mo nim nyansa edo wo mo kunu no nti wo mo so akira wo mo kunu no ekọ na ase asode a wo mo kura bua mu ade o ma ye busua de awie no wo mo kura mo bua mu ade mam safo a be ba wo kura pani chidom mami Millicent oprohima wuso dum ni adoto mami katiri chokwa ho na yi atiafa wukunu ni bottom sika wukunu nom ewra no bottom sika mo fa nkwa sode dem koye show fa koma abusia ma ni chidom abusia ma Obapa Millicent chidom na fa sika wukunu nom wode be kwa na ase asore eno so habua mu ade no 10,000 to 100 million Obapa Millicent fa koma awra eno no Obapa awra wa ha BOMPATA-ASANTE no sa owura yire no mawura no yire no wo se wo mom kunu no e bottom sika wo tina won fanto won kotoko me wo mema ya nimu na wo mema ya ensabi 10,000 wo se mo kwa so de dem a mo fa ni show mo yire no mo do mo no woni ma wade e enye no nye no mami Millicent wawie Madam Abraham me na mayine
Namayine Wadaroma, Namayema. Once in a way, near Mamma Yanati, Wamukate, Wamada Swayama, and Sanamada Swayama Bradum. And that's why you know what I sing and dance. Beauty will be beneath a brony, and Penisi fritted and I dos was a wura. Nana Moya dance a force at Doswa and Mayua, at Dionomi and Sa and a monson of the Bashomia. Sados was a ready a head of Swaya, as someone sent my buyer. No more Doswa Maso. About your conanum near Wasampa, and May, one more year, Pia. Nana. Sabani trust Obiamuni. And Penisi eto Yana Chijina for Neto. The Sati Namayne. One of us for BOMPATA-ASANTE Nanti Bama also Tiabia. Sabra Baba Millicent and Sinum PSA. Nabushia Machana Papa. Yawa free a yatakra day. And Omami Afa. Yawa Monso Effie Equiapima Cropon. Abushia Fanny. Woman Yabako for an hour. Nasabia trusting at Tijana for 20. Woman Tower Ben in the Kurati. Sika Pudro. Million. What's a 5,000 Ghana cities. Wabapa Millicent. Nabushia Tower in the Krasafuachi. 50 million to toward the enemy. One must say yes, 7 Conofon Asante Crabia, and Tabushia and the war actually car, and Pasuani Bay Yapre, no credit of Fiaco, and Panuko Puasadoa, and Tifa, now Nebusian and Monfante Canasubi. No, Wadaroma. Bijana said there once no mammy and no PSA. Obapa Millicent, our brother and our channel were doing a brow. One in a crowd fair, a pianani baywa, a yakwa trouble than Obapa Nasa for Cantimpo. Said the Omocassia, and so on run any Monyam Preco and no, and Yado. Pia! And Sinukate, yes, so, and somebody ever. Sabre, Namayine Wadaroma. Nanane Namayema, Mademoiselle Femme, Kakre, this year. Namwatieme. A year, are you qua Santimani fan? That's a brother to us, Rebo. One on a free what do you two any of friend is fire? That's a brother. And never painting one in the unknown, also with the unknown. A 2-1 canoe. Na sebra was in the office when we bush your one moko. Na so one something says sign and teboko nyaba go for so word no nti die na pre wutirim. That's about toss the boat to me no. Na jabe mayene Asante Manifa was so one no so okutane nsam million no adie no 2,000 Ghana cedis. Na mayene na never painting therefore on your mayema na da sebra se munsom ento ayemo onwunudwa owu achirika mo fam principle. Regina, I'm saying therefore said that's your brother, that's your danda, and Yama. I said that for Mamma Musu pension. Money Matio, Nada Sebra, Otosrebo, Tosumi, no, Nada Bay Mine, Mofenum got to no Momoasi, and you therefore ye piao. Yera Mine, Achame, Wadaroma, Namudimaso, Afeme. Nananum Enche, and a Muhu Santia, Etoye, na a year. Mrasebedwania owo bosunche mensimu Honorable Dr. Yao Osei Educhum akane Ghana ngumesua soafo osini nua prekope na de nyina ene Honorable Kwaku Asante Boateng na one ni nyina wo mrasebedwam na brichie ball no oma onuanom a ewo mrasebedwam asoteye no ono soso ete no hu se ampa ono so maame ene da fom anopai Dr. Educhum ye nyina ye ni Asante man memeneda a year hodwa yakọ wasante mamu ene achem chebi nyasem ketwa nanso say ono ana de nyina ambassador Nana Effah Penten BOMPATA-ASANTE eti adwamu a ontumi nka se Ashanti Caucus abeye o mafamu de eno nti oduru ha wo twam eno nti waba no abeto na amahene ene na trankonwa Dr. Yao Osei Educhum say Ninua prekope ene Yera Kwaku Asante Boateng lawyer. Eno nti se wabana wonom wo ma mesi kasa dia. O se wiase kwa ya semon so na ode asabone ebiribiri baso inani so. Oba se obeboa wonti 2,000 Ghana cedis. Dr. Educhum say ensi so e na nyinojo a ode ate aye ase ekasubi. Nanano Wadaroma doctor se obenya na ko tena wo nchen a na nyinojo a ono akra so yemu
na watutu empatai nanso kosubi kwa buakwa ne se intimidane akasamu itu ona se mo ahu honorable Dr. Yaosedu Chum ne na pamfoa nananom madaroma momfa ne se wohwehwe dwie wotiri mu a wahu no akopi abadwusem enya ira no ira ebia na yempasatuo mu anonam nananom edamase a enya ado yo yadamase ensonom ana afe yewura aduchum yadamase papa lawyer Asante Boateng wadaroma papa tiemie enche bia anna na emba no abechira nsonom ne yema no yehu sa adansia skwa mrashebedwani oba ebechia sa anna niwadu biase mrashebedwani na ononso eka ho sede awunu ano mrashebedwafoi akasa wo huni omse omubenya opepe aduonum 5,000 Ghana cedis eye 50 million lawyer Asante Boateng na fabua umame ayi misra asadafo mumedi yewura ya chi no monkoda ase asadafo okwa mu hu ba bia ofa yo yaba mo ase anu twa mu no lawyer Asante Boateng wadaroma sadia wadie nyina Dr. Boateng okasa wo ho eno no lawyer Dr. Boateng say obenya 1,000 Ghana cedis aya 10 million je na fa etutu o maame ayase empata lawyer Asante Boateng and chai biada his lordship Justice Alexander Osei Tutu oba ebechia ye Alexander Osei Tutu dia ni e ka judge a eba no nsasesem ewo Ghana pa dia unimu nchen no onwa ana Ghana ade de call Gambia ekoye lawyer aye judge ewo ho ede ma Gambia eman no said Justice Alexander Osei Tutu his lordship okasa wo ho enie o say 1,000 Ghana che ne dura nwumra fatutu empata mesrabu judge no ono tie kire ho no mo hwe na mo nkodo hwe ahase apata ne tire ho pa mo hu no papa na tie ho mo nkodo na se ano etwa mo no lawyer Asante Boateng and Chebiana Director of Education Asante Achem South oba ebechia mami ona owodwomui papa director or say 1,000 Ghana 10 million justice on the titia ho baby emba ne ko etia ho pa wote ho ote apatana se yankonkoda justice ase aha abusiafo yedamase ewobusa osuo na gugu die nanso eyenhira nsuo sesei akakakra no nonum ne fa abo osuo na gugu amawiem adwo aha afedi eketefo no momo lawyer Asante Boateng wadaroma ekuo bi awo bompata ha ye fra no anidasoa fan club omo omo papa ene eti o ma beda fomwen anidasoa fan club omo ba abechiao eti anidasoa fan club lawyer Asante Boateng unti ana fan club yi omo eba anidasoa fan club bompata omo bechia lawyer Asante Boateng papa unti ana omochei yo papa de ese de nipa don de eyesi mo de ankasa masio kanya sabketwa ai kayesi mo pa ha bas samiema rough ai Rapia Boateng one ofata
Aha. And it does one fan club. And my papa B. Aha. And it does one fan club. Omo and our Echiano. And my papa B. Na mema kitra one for kawo ho. Lawyer Santa Boatin Wudimu. And our Omo Ebechia. Omo Sipo. And now. Yakoswa Kaimusa or Chilano Panon Kononefa. Na your Presbyterian I saw there. Pacha no watchenifa. I no watchenifa. No watchenifa. Your Presbyterian I saw there. That video for any the Amudi streaming no. Mumbe chadia we maomo. Omo de adiane kwato tuobuko. Aha. And it does one fan club. Abobechia, lawyer Kwakwa Sante Boatin. Sabre yura apia boatin. Aha, one ofata. I omana nam jombaro.
Okay, monko from my na your monsa, ye are no masa to us. Aha, Yadamase. Lawyer Santibuati, Ajaku, Wadaroma, na Utie Jom. Mijna Hamba, Mama Esther, Meka Mama Esther, na Meka Ofata, Ninia Mama Esther, Wenchi. Sadia Mama Esther, Ekasa Honono, or say, Jomo, I went on a baby call. Lawyer, now what the Yenina, I need Jomo. It is a Jomo anywhere. One woman to me can say, a yes, I told Mama Esther of Atania Bay or Yinani, Darby, on any Niano. Lawyer Santabuate, or him Esther and any Nianum say, Omubenya or Pipi to 10 million. Lawyer Coqua Santabuate, J. Nafabua, Oma me a ye. Said your Fatani Niaba or Hima Esther or Casanono. Monye or Hima Esther Regina on Ebano Monhe Namon Fasda Emano. Anucha Mono Laya Santabuate and Chai Anna Wawuma and it does so fan club. Kromu Hangina, a Kuobiani Wa, a mere womb, Omuhu Chase. And it does one, Omuhu Chapapa, a Marcono Fobi, the Mama Kintra 1 4 and Yasam Ketwa. Lawyer Santabuate, Sadia, Omo Akasa, Wuhu, and ye. A quarter say, Omo Papano, it is a name, Umameda Fomwa, and it does one fan club, almost 1,000 Ghana cities, I have 10 million, Omo Ball a day amount. Yo ebusia for Madaroma Bompata ekuro nyina ne awoho ne agyamfo a ene de mobeboa na Bompata mahene ene Bompata mahema ene MP ene ebusia ne nyina sabre enyinadwo na do me abra mahene so ha kumo mahene nsia na muso ha enyinadwo achiamen ede tudwa yewuranom epiyom omo sole yewura se yemma sonte akrachefo ne de omo nsole MP muso ha de esere fata bia no mo fanya na de hye ekwai na enyunajo yewura omo sole nyame adom a ochina so yebeto aso na se asole ne de awie bibia yewura no sole o omo sole esoro keka pia sole and somebody trust me Lawyer Santabuate Papa Wadaroma and Parinfoi only Omona Kwa sorry Assemblies of God. Mr. and Mrs. Adiyiah Oyele Ewahai Nama Amino Ojinan Chao Zwonumbi. Also benya 500 Ghana about at the amount. Anuka Mono Lawyer, Mr. and Mrs. Owuswa Sante, Omonso Assemblies of God, Omono Nako, Omonso Zotano Mujam, Omonso Pipinum 5 million. Muni mami yachi namonko enkoda omasi nyame ishraso achina no ngotwene fa ne yakọ and asia sorry 8:30 yewura sorry ai afei ena yewura ebe pagya ne mu yo sabre die Ketefona na bebo kusise yewura ebe free dwom ai asante achimura bank ena bagyeje yesika edemai dwumedie no na ye live ewo Ahwenepa FM enso saa ena YouTube ene Facebook nso etwa live ewo ho Lawyer Kwaku Asante Boateng papa odamo nyina ase papa damo ase Sabre akasi baba esa duonu nanu nsia abo yewura wa sorry His Excellency Ambassador Nana Effah Apenten sa ana bafo owusu bedi akọ dobi abraban hene Nana no sorry His Excellency
Ambassador Nana Effah Pente. Bompata Wianono. Asante my cratchy. Was sorry. A piano basario. Okra. His Excellency, Ambassador Nana Effah Pente. Now Bompata Asante my Chief of Staff no. Sa ana bafo owusu bediako. Asante achim domi abraman hene. Na nano makra. Kwame meba idu achiaba. Aha. Yo. Ambassador Nana Effah Apente. And I fey Bafo Owusu Bediako. Na Domi Abraman hene. Nananum apejo mumu. Nananum apejo mumu. Workshop. Yakoso ada munyina se oda mode bebo dom lawyer Kwakwa Asante Boateng mambena hu se ampa mudono Ghana ade Asante Achim South nyame nhyiramo nyame nhyiramo nyina ochira yebako na asia sorry ye free na asia sorry no na ye bedru pe na afei Adiyiah na toaso donko ebre Adiyiah no enso ebetoaso odi ha wani aha yo lawyer Asante Boateng wada romatie me said ye Kebadu agrochemicals na yire Mrs. Kebadu okasa wo ho enono o se 500 Ghana cedis or body amount lawyer Asante Boateng asedafo Mrs. Kebadu